Ne adɔfoɔ a wɔdɔ Attention TV a mo subscribe abusuafoɔ mo like na de bia mo de mo adwenkyerɛ ɛde fa YouTube ɛde brɛ yɛn no yɛda ase papaapa ma me nsa nso biom ɛma wakɔ aba ɛmfa ɛmbra the new episode a ɛno sɛ ɛbɛtwetwe ɛɛm Bible ho nsɛm Asɔfofoɔ ho nsɛm. Ɛsei asɔfofoɔ no ɛyɛ adɔɔso na yɛfa so de ama the family of Vatarian yɛbɛka no sɛ Ghanaian actor Sams Adjetefio Titi dodoɔ no anim as Titi a ɔbɛyɛɛ movie bi a ɛyɛ series a na ɔyɛ taxi driver ɛnkyɛeɛ biara no ne ho nsɛm apiepieɛ sɛ sika bi a Adɔfo binom de kɔmaa no ne nsa anka, ne nsa so kaa yadeɛ a wanhyɛ da ambɛka no mu nokorɛ amfa ankyerɛ Ghanafoɔ. Ɛkɔ yɛɛ to ma mento bebree a ɛto bɛtwaeɛ. Ɛto twa wieeɛ no nkyɛe biara na yɛsan te sɛ ɔsan ne yareɛ no mu asan nso ayɛ den. Ɛnnɛ Fofie anto anta nti no, wadane n'ani de akyerɛ ban na kyerɛ sɛ Sams Adjetefio a dodoɔ no ara nim no as Titi nka ateasefoɔ ho biom na yɛfa so de ama Ghanafoɔ nyinaa ne n'ahwɛfoɔ, n'adɔfoɔ, titiriw abusua, yere ne mma, yɛma mo hyɛ den. Abusua na ma memfa ntoa so a, ɛnnɛ yɛhwɛ sɛ ɛyɛ ɛbɛyɛ dɛn na woahu sɛ Yesu Kristo afrɛ wo? Ɛwɔ sɛ Yesu Kristo frɛ wo ansa woakɔka Nyame asɛm? Anaasɛ ɛwɔ sɛ Yesu Kristo frɛ wo ansa na woatumi ahyɛ nkɔm? Na ɔfrɛ no koraa no, ɛbɛyɛ den na yɛahu sɛ Nyame afrɛ wo, efisɛ titiriw no, da biara no, wobɛhu sɛ na ɛda obiara no sɛ Nyame, ɛmɛ nnɛ mekɔ asɔre yi, yɛsɛ Nyame bɛ use me, yɛsɛ Nyame afrɛ me nso mente. Asɔfofoɔ bebree nso ɛrekyerɛ wɔn experience ano wɔkyerɛ sɛ ɛɛ wɔn ɛfiri wɔn nnaeɛ mu no ɛna yɛka sɛ Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn de wɔn nsa ato wɔn so nanso na wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛyɛ adwuma no ɛna ɛɛ Honhom Kronkron no ayɛ yɛ ana wɔyɛ adwuma no. Ɛbɛyɛ dɛn ara woahu sɛ Nyankopɔn afrɛ wo? Abusua, yɛde evangelist nsɛnsɛm yi nso ba abɛtwam ahwɛ ɛɛm Apostle Adjei nso n'adentwerɛ ɛde ɛfa ho. Me din ɛne Akosua Sparkles. Abusua, wohyia me wɔ abɔnten a ɛyɛ Akosua Sparkles, pakyɛ ɛmmɔ din biara foforɔ nka ho. Wo wo bɔ din a memfi wo, daabi. Ɛyɛ Attention TV ana magye matwa a me ne mo ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Nanso ɛnnɛ m'abadwani a medi kan bɔ ne din ɛne Apostle Adjei. Ne ne mabɛ wɔabɛka me nsa wɔ studio hanom. Attention TV wɔ Facebook, YouTube, Twitter mpakyɛw wokɔ hɔ nom a yɛ Attention TV GH. You follow, you like, subscribe, press notification sɛna ɛɛ ɛnyɛ afei na wabɛfrɛfrɛ me sɛ Akosua mo de video atom dabi mempɛ saa haw no. Save me from the stress, save yourself from the stress. Mepakyɛw Queen Vasti na ɛyɛ de biara a mebɔ no mebɔ ho dawuro de ma wo. Ɔbaa yi koraa anaasɛ barima yi a ɔhwɛ bɛka sɛ n'adeɛ koraa na de biara kɔsua de biara sɔrɔ Queen Vasti Queen Vasti dabi. Ɛsei no Nyankopɔn kaa asɛm bi sɛ ɔman mu yɛ sene ɔgyeɛ na kyerɛ sɛ Queen Vasti adwuma no ara na ɔyɛ Nyankopɔn adwuma a ɔde somaa no no ɛno ara na ɔgu so a ɔyɛ. Wo ampa wopɛ sɛ woboa no na adwuma no ɛkɔ anim asɔre koraa yɛboa Na ɛmba no akyɛdeɛ mpakyɛw boa bi ankonam akuo mpakyɛw fa bi bɔ dom Queen Vasti na eh akyɛdeɛ no a ɔkɔkyɛ no this year no ɛmu nyɛ du na dodoɔ no ara a wɔbɛka ho no a eh obi so ebi koraa de Queen Vasti nnim dodoɔ no wo deɛ no bɛka ho na obiara anya bi na Nyankopɔn ahyira wo mpakyɛw frɛ no ɛwɔ 054 8302985 0548302985 na biribi a ntoto yɛ Attention TV so yɛse we inspire you more Bible mu nsɛm ana yɛde bɛsom mo hwan koraa ana ɛbɛhu sɛ Yesu Kristo se ɔɔfrɛ no yɛne Apostle Adjei ɔwɔ dɛm ha ma yɛntwa yɛn ho yɛba a yɛde nkɔmmɔ no ɛbɛhyehyɛ so. Abusua meda ase sɛ wonya abrɛ de twɛn ma metwa me ho soma pɛ de ɛbaayɛ. Wonim sɛ Attention TV yɛse we inspire you more nti no political issues, social issues no ne nyinaa yɛde brɛ wo. Um, yɛka no sɛ Christianity life nso yɛde brɛ wo. Islamic life yɛde brɛ wo ne yɛfa so so de ama yɛn nuanom Muslimifoɔ sɛ fast no a wɔyɛ no wɔnhyɛ mu kana firi sɛ yɛn Kristofo kae a yɛtaa kɔ wɔn koraa deɛ once in a year yɛn yɛtaa kɔ ɛyi akora wo ɔsɔfo tumi twa 30 days ma ɔbɛyɛ mprɛnsa Ne nyinaa woyɛ, yɛbɛwie ne yɛadane one, modane one a, ɛnyɛ hwee, Nyankopɔn bɛgu so ahyira mo. Yɛnkɔ na yɛne Apostle Agyei nkɔhwehwɛ nkɔmmɔ, yɛmfa bɛyɛ dɛn na mahu sɛ Nyankopɔn afrɛ me sɛ memmɛyɛ n'adwuma. Papa ma w'akwaaba. Ɛna. Megye di sɛ biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yesu atom ne n'abasa no da so kwan. Ok. Ɛɛ na papa yɛrebisa wo, ɛɛ Nyame adwuma no, ɛde ne dɛn? Nyame yɛ bɔ mpae. Pacho mate. Yɛda wo ase ɔnokwafo Nyankopɔn. Awiei w'anim na yɛwɔ. Amen. Ɔnkronkron Nyankopɔn, beyi me nipa su firi nkyɛn, kasa fa me mu, yɛmfa anuonyam mma wo. Adom nti, amen. Amen. Sɛ Nyame nipa anaasɛ wobɛhu sɛ Nyame afrɛ wo. Nyame afrɛ me. Ɔfrɛ gu ahoroɔ bebree. Obiara wɔ kwan, Nyame wɔ kwan bebree a ɔde frɛ nnipa. Ebi, obi te sɛ Paul. Na Paul yɛ obi a na ɔtaataa Nyame mma. Wokan Acts chapter 9. But just one day a ɔnam kwan so a wagye tumi de kɔtaataa Nyame mma no, Nyame yii ne ho adi kyerɛɛ no, na Nyame de frɛɛ no. Mpo Nyame frɛɛ no a, Nyame hyɛɛ no sɛ kɔ odiyifoɔ Ananias hɔ na ɔmmɔ mpaeɛ ma wo no, na Nyame nso yi kyerɛɛ saa odiyifoɔ no sɛ, Masoma Paul sɛ ɔmmra wo nkyɛn no. Odifo no yɛ ada ɔda toe cos na onim sɛdeɛ papa no osi teɛ. Even mpo ne ho tɔɔ no wieɛ mpo a yɛde no maa asuafoɔ no ne ɔmo nam no na ɔmo kɔdu baabi a na ɔmo twetwe ɔmo ho na ɔmo suro because na ɔmo nim sɛ ɔyɛ obi a obi ka sɛ bɔne wɔ n'adwene mu but na Nyame adɛn afrɛ no nti Nyame ɛfrɛ bi no no woka Samuel ɛfrɛ no sɛn obi te sɛ First Samuel nso a, wate aseɛ, ɛno nso ɛwɔ kwan a Nyame faa so de frɛ odifo Samuel. So ɔne me tra no ase no, na ɔda Nyame fie. Ne maame woo no no, ɔno deɛ yɛ, mɛka sɛ ne maame ɛ, ɔbrɛ nyinsɛn mu. Nti ɛduru tam a Nyame ɛ, yɛɛ ma ab, ba, ba, maame no adom a ɔwooeɛ no, maame no kaa sɛ, adeɛ bi a ɛbɛfiri me mu bɛba biara no, ɛbɛkyɛ Nyame. Enti ɔwoo no no a onyaa onyii kakra no, ɔde no kɔmaa odiyifo Eli na ɔne no kɔkɔtenae. Enti ɔte odiyifo no nan ase a ɔresom no no, one day, da koro pɛ a ɔda hɔ a ɔda asɔrdan mu no, ana Nyame frɛe, ɛkasae. Mpo wohu sɛ ɔno akwadaa no ɔyɛ akwadaa nti na ɔnnim ɔfrɛ no. Nti mmerɛ a Nyame ɛkasa faa ne mu na ɔkɔ ne papa hɔ, papa wofrɛ me? Ɔse daabi. Kɔda. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɛna papa no hu sɛ ɛyɛ Nyame na ɔrefrɛ no. Ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ ɛnne no ba a, ka sɛ, W'akoa tie. Wɔn ɛyɛ ɔfrɛ. So ɔte aseɛ? Moses, woka Exodus chapter, eh, Exodus chapter 3 a, mmerɛ a Moses, ɔno nso, ɔnam, ɔwɔ serɛ so wɛn ne nnwan, n'ase nnwan no, ɛhɔ na hann tooeɛ bɛtɔ ho, ɔhuu sɛ ɛserɛ no rehye, Nso wohu sɛ gya da hɔ but ɛnhye. Emu no na ɛnne pue firi mu bae sɛ, Moses, bra na mensoma wo. Ɛyɛ ɔfrɛ. Wate aseɛ? Ɔno mpo no, wohu sɛ ɛduru baabi no, Moses sɛ, Meyɛ, meyɛ, meyɛ obi a mennim kasa. Mentumi nyɛ hwee. Ɛhɔ no, Nyame ma, Nyame, ɛhɔ no, Nyame yɛɛ nsɛnkyerɛnne kyerɛɛ no. Ɔkaa sɛ, Fa wo nsa hyɛ wo mmɔtoɔ mu. Ate? Ɔde nsa hyɛɛ ne mmɔtoɔ mu, ɔyiiɛ no, na adane kwata. Ɛna n'ani baa ne ho so. Ɛna ɔse, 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 fa hyɛ, ɔde hyɛɛ hɔ no, na ɛ. Ɛkɔeɛ na Nyame reyɛ biribi ama no ahu sɛ ɔno na wafrɛ no. Ɛdu baabi koraa mpo no, na sɛ na ɔdoubt, ɛna ɔka kyerɛ sɛ, fa poma a ɛkura wo no, fa to fam. So ɔde too fam no, na adane ɔwɔ. Ɛna ɔka sɛ, san fa sɔ dua, ɔsɔ poma no dua, aboa no dua no, na adane poma. Ɔso duru hɔ, woduu ɔhene no anim na sɛ me wokasa na wontie a, yɛ saa nsɛnkyerɛnne no kyerɛ no na ɔhu sɛ me na mafrɛ wo, me na masoma wo. Sɛ wonim kyerɛ no sɛ ɛyɛ frɛ, ɔfrɛ bi a. Mɛtumi adi baako nso koraa asan aka ho sɛ, ɔno na seesei no mɛtumi aka sɛ ɛredi nim wɔ Kristofoɔ nsam wɔ mmerɛ a Elisha, Elisha yɛ obi a na ɔwɔ nwura mu anaasɛ na ɔwɔ ɔhwɛ ne papa nnwan. Na Elijah duu hɔ no, Nyame maa no huu sɛ ohia akwadaa no de no ayɛ adwuma. Enti ɔkɔtoo ne ngusoɔ guu ne so, na ɔkaa sɛ wɔmfrɛ ɔnni n'akyi. Ɔdi n'akyi. Sɛ ɔda ne sɛ, ɔde no yɛ adwuma. Ɛno yɛ ɛno deɛ ɛno no, Elisha kɔdii Elijah akyi ma no tetee no, tetee no, tetee no kɔduu baabi a ɔrekɔ no, na ɔde ne nhyira de maa no. Gehazi nso kɔbaa nteteɛ. But ɔno deɛ antumi anyɛ osetie, ɔkɔdii sika akyi ama n'abrabɔ sɛee. Nti ɔfrɛ no, Nyame wɔ kwan, nti wohu sɛ ɔkae, ɔse Hosea ɔse, awie ɛbɛdu ma mɛhwie me honhom agu akra nyinaa so. Wohu nti no ɛ ɛ ɛ ɛ mmeranteɛ bɛhyɛ nkɔm, mpanimfoɔ bɛso daeɛ, kyerɛ sɛ ɛyɛ Nyame honhom a ɔhwie gu ne mma so a ɛma yɛhu sɛ, nti hwɛ sɛ wowɔ hɔ na sɛ Nyame honhom ba wo so, na sɛ Nyame frɛ ba wo so a, w'abrabɔ sesa. Ɛbɛyɛ dɛn na mahu? Ok, wote fie na sɛ Nyame frɛ ba wo so anaasɛ abusua mu no, wohu sɛ wo nneyɛɛ a woyɛ wɔ fie koraa mpo no, wotumi hu sɛ asesa. Wote sɛ wo ne Nyame anya nkitaho nti no, w'asɔre kɔ, wo kasayɛ, wo biribiara no, nti obi wɔ hɔ a ɔyɛ o, ebi wɔ hɔ a yɛ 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 nnipa koraa hyɛ aseɛ to to wo din sɛ wasɔ, wasɔfo, yɛse wohu deɛ mekyerɛ no, wohu sɛ wo nneyɛɛ no ɛsesa, menim sɔfo panin bi memmɔ ne din, ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ ɔse ɔno ɔka no pi, ɔno ɔka no pi sɛ me ɛnyɛ Nyame na ɛfrɛɛ me, ɛnyɛ Nyame amfrɛ me, me ara na mefrɛɛ me ho. Okay. Ɛtae si. Ɛtae si bebree bebrebe. Yɛ sister bi ho bebrebe. Ɛyɛ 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 wahu sɛ wahu sɛ ebi a osusu sɛ asɔfodie emu na sika wɔ. Nti yɛ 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 interview sɛ deɛ wo ne me di nkɔmmɔ yi a yɛbisaa no sɛ na woyɛ dɛn ɔse ae kuro no a mete mu no ɛnam suman ɔde suman Na wode saa adeɛ wei nso de ayi asom Nyame a, w'awieɛ yɛ animguaseɛ. Wate aseɛ? Ɔsɛ mesi kuro no mu a, sɛdeɛ ɛteɛ biara bɛba m'anim. Because mede biribi ahyɛ kuro no ti ne tuntum no nyɛ wura hɔ nko ara deɛ a, ɛbɛtwe wo de me aba no aba me hɔ. Waba ɔsɛ me nko ara na mewɔ kosua tuntum a mede, oh kosua nso tuntum o. Ɛɛ, ɛho nyame kyerɛ sɛ, ɛn, ɛn, nti sɛ wɔfrɛ no, wohu sɛ Bible sɛ, aba no na yɛde bɛhu Biako. Wate aseɛ? Enti ti aba no, wo nneyɛɛ ne how wosi yɛ wo nnoɔma no na ɛma yɛhu sɛ ɛyɛ ɔfrɛ pa anaasɛ ɛnyɛ ɔfrɛ papa. Ɛdu baabi a, obi wɔ Nyame tumi frɛ no pɛpɛɛpɛ paa, wotumi sɛ wei deɛ Nyame frɛ pa wɔ ne so, but adeɛ baako a ɛsɛ sɛ yɛhyɛ ne nso wɔ abrabɔ mu sɛ ɛdu baabi a ahomasoɔ. Tumi ba mu ma no tumi firi Nyame nan ase. Na yɛnhyɛ biribi nso sɛ, Nyamesom no ɛnyɛ competition. Dabi, dabi o. Heaven, ɛno nti na yɛbrɛ, sɛ yɛbɛtumi de nnipa, yɛ, yɛaboa nnipa no de akɔma Nyame na ɛhia. Ɛno nti nsɛ, nyɛ sɛ nnipa gu hɔ thousand, 2000, Fɛfɛ, ɛno ne the ɛno na ehia no o. Ebetumi aba sɛ nnipa no gu hɔ but nnipa no nyinaa no yɛde wɔn nyinaa rekɔ ɔsɛeɛ mu. But nnipa bɛyɛ 20, 10, 5, 5 koraa mpo no wotumi de kɔ Nyame anim sɔ wɔn de kɔ Nyame anim a akatua a wɔn so. Kyerɛ sɛ ɛno nti ayɛ a yɛn nneyɛɛ ne aba no a yɛsoɔ no ɛna ɛkyerɛ. Sɔfo tumi gyina hɔ tumi de di atɛm ɛka sɛ na sɛ obi tu ka sɛ me ne wo wɔ beef. Nyame adwuma beef o, beef ni. Ɛyɛ ɔdɔ. Ɔdɔ na ɛde Nyame adwuma. Nti ɛsɛ sɛ me nua kri ɔsɔfo no anaa ɔkri menya ɔdɔ ma no. Because yɛn nyinaa adwuma obi na ɛyɛ obi adwuma o. Mm-hmm. Obi adwuma ɛnyɛ wo dea. Obi na wafrɛ wo sɛ bɛyɛ biribi pɔtee fa ma me. Ɛno nti ɛsɛ sɛ wotumi nya saa ɔfrɛ no anaasɛ ma nnipa ehu aba a wosoɔ no. Waba no yɛbɛtumi ahu sɛ ah papa wei Maame wei, sister wei, wei deɛ ɛyɛ ɔfrɛ paa na Nyame afrɛ no. Nti wo nneyɛɛ ne w'abrabɔ ne sɛdeɛ wosi yɛ wo nnoɔma no, ɛno na obi koraa tumi ka sɛ, me deɛ nkɔmhyɛ no gu me yam. Nkɔmhyɛ ngu wo yam. Na egu he? Ah, Nyame, Nyame na ɛde ma. Nyame ntumi, mɛtumi ne wo akasa nso, Nyame ntumi nka ho hwee nkyerɛ me. Mɛtumi akɔ asɔre, Nyame ntumi nka hwee nkyerɛ me. Dabi o. Ehu, but me ɔbɔ obi ɔbaeɛ ara no, Bible koraa mpo no, ɔnkan Bible. Ofitiiɛ ara no, kyerɛ sɛ ɔne deɛ ne sɛ mebɛka sɛ mebɛhyɛ nkɔm, ɔde me nso de, no! Nkɔmhyɛ no gyina Nyame asɛm so, ɛna the more na Nyame ɛfa wo mu a wo preach yɛ adwuma no, Nyame honhom no na ɛde saa Anisoadehu no nyinaa bɛyɛ dɛn? Ɛde bɛba. Ɛ ɛ ɛ mɛtumi, me papa di first paa, oh, na, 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 na ɔyɛ, ɔyɛ evangelist a, na first no, na ɛnyɛ easy. Na seesei ɔyɛ prophet. Wote, wote me nkyerɛkyerɛ no? Ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ akyɛdeɛ a Nyame yɛ dɛn? Ɛde ama no. Wote aseɛ? Nti ne nyinaa no, ɛsɛ sɛ yɛnya aboterɛ, anidie, akwadaa koraa mpo no, ɔfiri de akwadaa koraa mpo no, wode anidie yɛ dɛn? Ɛma no. Ɔwɔ sɛ ɔtwe no de no akɔ baabi. Nti kwan a ɛbɛfa so a wobɛtumi anya aboterɛ ama no na watumi anya atumi akasa kyerɛ no a ama no ate deɛ wopɛ sɛ because wofuro wofuro no akɔma obi o. Nti ɛsɛ sɛ wonya aboterɛ na wotumi de kasa kyerɛ no na ɔte deɛ wo ebia wo ba koraa bɛtumi aka sɛ ɔnni w'akyi. Ɔnte sɛ wontumi nhyɛ no but adwuma pa na woyɛ ɛne how ɔkasa no kyerɛ no nti wotumi hu sɛ me papa medi n'akyi. Nti no wo nneyɛɛ Nneyɛɛ, nneyɛɛ no na yɛde hu sɛ wei yɛ aba pa anaa wei yɛ aba bɔne. Ɛɛ yɛnhwɛ o, woka nneyɛɛ no, Nyame afrɛ me, nanso me nneyɛɛ bi nyɛ. Ɛbɛyɛ dɛn a ɛɛ me a mewɔ sɔfo no ase no, mɛhu sɛ ah. Nyame na afrɛ sɔfo yi, saa sɛ sɔfo no ne nneyɛɛ bi na ɔ ɔ because yɛ bebree no aka sɛ na wɔwɔ wiase mu ɛna Nyankopɔn frɛ no baeɛ nti ebia na rascal life no kakra wɔ mu. Ɛbɛyɛ dɛn a me mɛtena akyi na ahu sɛ ah na sɛ sɔfo yi Nyame okay ɛyɛ nokorɛ sɛ Nyame afrɛ no ana nneyɛɛ yi nso firi he? Nea otwa sa no, ɔno sɛ akyiakyia. So ate aseɛ? Me meyere tumi fo. Me mma koraa tumi fo. M'asɛmpa so tumi fo. Me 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 mente afotuo mu. Me ba no a, me ba, me ba panin, ɔte sɛ wo a. Wate aseɛ? Ee, ɔtumi, ɔtumi sɔre ba me hɔ anɔpa. Ɔba me hɔ, me, me, before ɛbɛyɛ morning devotion, me ne ma bɛyɛ, yɛbɛyɛ morning devotion no, ɔsɔre ba, mehu sɛ ɔnya bɛbɔ pon, ɔbɛbɔ me dan kɔkɔkɔ, hwan a, ɔse, Jay, mehu sɛ obi a ɔbɛka sɛ ɔpɛ me. Ɔtumi ba bɛtena me, me mpa so. Ɔde me da a, me ne wo nkɔmmɔ. Ɔka, ɔda adi ase sɛ, yeah, megye tom. Wate aseɛ no? Nti no, wohu, wo a wotwa saa, wonnim sɛ w'akyi akyea. Ɛno nti no, obi wɔ hɔ a, sɛ meyɛ sɔfo panin nti, mentu me fo. Yɛntu wo fo. Dabi. Yɛtu fo. Because wokɔ a wokɔ no, ebia na w'akyi akyea, wonhu deɛ ɔwɔ w'akyi no, na ɔbɛka kyerɛ wo. Ɛkwan bi wɔ hɔ a, ɛtene wɔ nnipa ani so, but n'awieɛ no, Ɛne Yehowa kwan. Enti bɛyɛ dɛn hu sɛ wonam saa kwan no so? Wɔn a wodi w'akyi no na behu sɛ wonam kwan no so. Ntɔ de tɛm biara no, wo yere, wo mma.